Ase ne wo ka. Ɛyɛ wo kaa no a wotwie na obi tena mu bie no a wode no kɔba no nti no, ɔse ɔne wo ka. Na da koro kaa no bɛgya ɛbɛgyaa wo wɔ ɛyɛ akwantifi no ɔho. Sɛ ɔbɛboa wo sɛ ɛbɛyɛ ɛyɛ kaa no ansa na wakɔ n'adwuma a, ɛno ara na ɛyɛ asɛm sɛ bɛ. Ɔho sɛ osika obi a wowɔ bi nti no, adɔfoɔ bi frɛ wo a wosɛne kakra bi ma wɔn nso ɛnɛ wɔn nyinaa sɛ wɔn na woka. Na da a wo ho bɛkyere wɔ wiase mu no, hɛɛ! Yɛde bɛsi gya so ama obi ato bio. Enti ewiase mu obi dɔ wo ɛsoro no. Ɔn, ɛnɛ, ɔn sɛ wo yere, wobɔ no akɔnhoma na wafrɛ w'adamfo bi sɛ, yo, meɛnkɔdidi. Sɛ bi woka wodwene ho o. Nanso ɛnnɛ a sɛ bi ahokyɛ kakra bi aba wo bɔtɔ mu no, wofrɛ no a, yo, Jack, ɔwɔ fie, mepɛ sɛ nka meba wo fie o, sɛ wo nua, mayɛ busy o. Aduane nni hɔ biom nti ɔmma fie o. Ɔmmisa w'asɛm mpo na wabisa wo yere, ɔde woyɛ dɛn? Deɛ na ɛwɔ hɔ a ɔne wo no yɛ dɛn? fa yɔnkoɔ no, ɛnni hɔ bio. Afei nsɛm kakra bi a ɛfiri w'ano ka kyerɛɛ no no na ɛsi apampan so na ɔno ɔyɛ dɛn? Ɔretɔn. Onua, wei na ɛkyerɛ sɛ ewiase ɛna wɔ kwa. Obi ne wo bɛnante a, na ɛyɛ adeɛ bi, ahofama bi a woyɛ boa no wɔ asetena yi mu no, ɛno nti na ɔno ɔyɛ dɛn? Ɛnam. Nti yɛhwɛ ho yie, to ano na areka wɔ wo dwumadie, wo sika ho, w'adwuma ho, Wo yiedie ne wo yieyɔ bi a ɛreba wɔ asetena mu no, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛto w'ano nnareka, wate? Nana, Nana Dakye, ɛseɛ no ka me nue, nya asɛm hwɛ. Ɛseɛ ɔno ka Nana Mɛnse, nya asɛm hwɛ. Ah, Twin Powers, nea ɔsɔ ɔdɔ no bɛso asɛm sɛ dɔkono. Kofi Asubɔnten yɛde yi bɛsi gya so ama obi ato bio. Enti ewiase obi dɔ wo a ɛyɛ suro no. Ɛm yɛn nso deɛ ɔbɛn yɛn wate na yɛn gya yɛn atamfo no a yɛn atamfo nkɔ because ɔtamfo no ɔnam hɔ nyinaa no wonim sɛ deɛ ɔyɛ wo yi wo suro nti wo mmɛn no na deɛ ɔda ɔbɛn wo yi a ɔne wo sere ɛyɛ dɛ ɛnante yi bɛdɛ mpo ohu sɛ ɔna ɛyɛ wo yɛsɛ aboɔ bi bɛka wo a ɛfiri ntoma nim aboɔ bi bɛka wo a ɔno ne nanteɛ sɛbi Deɛ ɔbɛn wo na ɛtafere w'ano, nyɛ deɛ ɔwɔ akyirikyirikyiri. Nti yɛn nyinaa yɛmfa nyɛ afotuo. Me a me din ne Kofi Asubɔnten, wobɛtumi afrɛ me Asukuto Oyi Pɛbrɛ. Ɛɛ wiase na wokɔ dwumadie na wogu so a wohwɛ no. Onua adɔfoɔ, saa dwumadie wei ɛfa ɛyɛ Asubɔnten TV ɛwɔ ɛyɛ YouTube. Saa nso na wobɛnya wɔ Facebook Kumawu TV ɛna dwumadie wei wobɛnya wɔ so. Hyɛ no nso sɛ wobɛfrɛ onua na onua nso afrɛ obi. Na yɛn nyinaa yɛabɛyɛ sɛ abusua sɛbi da bi a meka sɛ yɛnyɛ yɛn ho sɛ praeɛ a yɛabɔ no bɛdɛ na yɛakyekyere na yɛyɛ deɛ yɛde pra yɛn fi yɛn haw, yɛn amanehunu bi afiri yɛn asetena mu no, ɛno na yɛdi yɛn dwumadie yi saa pɛpɛ na yɛyɛ dɛ yɛbɔ no wɔ yɛn asetena mu. Mensɛe berɛ no, Beyonce, The Gay Boy, Beyonce, The Turumuturumu Boy, ɔbɛka yɛn nsa wɔ fie ha sei. Ɛɛ, deɛ ahinta wɔ asetena mu, deɛ ɔkɔyɛɛ wɔ gayism no, ɔgyaeɛ, amanneɛ a ɔrefa mu no, Onua dɔfoɔ, gye sɛ yɛboa no. Ɔsɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ n'akyi biom. Ɔhia mo mmoa. Ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ ɔbɛkɔ saa tebea mu biom. Na mmom no, yɛpɛ sɛ yɛnya afutuo kakra. Deɛ ɔkɔɔ hɔ no, nea wɔyɛɛ no wɔgye wɔn ani. Asetena bɛn na wɔbɔ no wɔ yɛ gay no mu? Mfasoɔ bɛn na ɔnya firi mu? Na adɛn na ɔsɛ afei deɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ biom na ɔbɔ ɔbra tenenee? Ɛnnɛ, aberanteɛ yi wɔ fie ha sei a, yɛsan nkɔmmɔ. Beyonce! Na po mu ɛ. Me deɛ me deɛ nyɛ saa ɛ kasa mu me deɛ me pɛ saa ah. Me tiri na yie na ayɛ studio yɛ ho gentle kakra. Mm yɛn fa ho hyɛ ɔbɔ adeɛ ne nsa yi. Nfa yɛn ho hyɛ ɔbɔ adeɛ ne nsa. Aha. Awurade yɛda wo ase. Ami. Sɛ wahwɛ yɛ so. Aha. Wama adepakyɛ wama bɔne biara nto yɛn. Mhm. Yɛasan aba program ɛnte sɛ yi. Mm. Awurade hwɛ yɛ so. Mhm. Na deɛ yɛbɛyɛ yɛbɛyɛ deɛ yɛbɛyɛ nyinaa no de kɔ awieɛ yɛde aseda ama wo. Amen. Amen. Ɛyɛ Beyonce dodoɔ no ara saa na yɛfrɛ no ɛɛ aberanteɛ yi ahokyerɛ ɛna ɛma no bɔ wura a ɛyɛ saa tebea no mu. Ɛnɛ wɔ so wagyae na mmom no asetena mu ayɛ den ama no na mmom no ɔpɛ sɛ ɔde tu yɛn nuanom fo. Wɔn a wɔpɛ sɛ wɔwura saa tebea mu ɛnam ahokyere bi nti, ɛɛ, obi afa kwati kwan sɛ ɔpɛ sɛ wɔde no wura saa tebea no mu no, ɔsɛ wɔbɔ mo kɔkɔ, montwe mo ho mfiri saa tebea no mu. Wannya mfaso pa biara amfiri mu. Ɛno na ɔpɛ sɛ ɔne wo kyɛ saa afutuo wei wɔ yɛ ewiase na ɔkɔ dwumadie yi so. Ɛɛ, ma memfa saa akwanya wei so nkyea ɛyɛ Betty, wowɔ South Ntrɛ so, woyɛ nɛɛseni. Betty, ɛɛ, I think sɛ, ɛɛ, yɛatransfer kɔ ɛyɛ Um, Opoku Senior High, eh, hɔ na ɔsɛ di wobutu di wo dwuma, eh, wo dwuma wɔ hɔ. Betty, wowie wayɛ Asanteman Senior High 208, eh, ɔbɔ adeɛ, wo nhyira wate, na kɔ so na yɛ w'adwuma. Betty, eh, Nyame nhyira wo. Aberanteɛ, Kofi. Biribi abɔkɔɔ deɛ. Bɔkɔɔ. Ei! Ma mempɛ na memmusa. Ebinom nso wɔkɔ ɛnnɛ anaa nhyiamu wɔ nna mu a, ɛyɛ a wɔsrɛ Ɔbɔadeɛ sɛ wɔnka wɔn ho na wɔnnya atenka pa na daa daa nkonimdie mmra wɔ dɔ mu. Na mo a mo nso na mo mofa mo to mo, ɛyɛ na mobɔ mpaeɛ ansa ma moada? Ah, ayɛ sɛ wiase obiara bɔ mpaeɛ. Saa. Ah, ɔha na mmɔ mpaeɛ. Bɛku nipa koraa bɔ mpaeɛ. Ah, nti wiase de obiara bɔ mpaeɛ. Obiara mpaeɛ. Oh, tena ase yie ma me feel comfortable Oh, akonnwa no mu. matena ase yie paa. Aha. Ɛɛ, da no wobaa ase mmerɛ bi atwa ne wotwetwe nkɔmmɔ ma woka w'amanehunu. Bɛyɛ nnawɔtwe. Bɛyɛ nnawɔtwe nie, nokorɛ. Ɛɛ, bɔ asɛm no tɔfa na yɛntoa so na yɛahwɛfoɔ, wɔn a wɔn ahu da, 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 da no, wɔn nso hu tebea bi a ɔfaa mu a ɛma wɔbɛduru saa mpɛmpɛnsoɔ no. Oh, okay. Ɛɛm, ɛn, na mewɔ Kumasi. Ɛɛ, me nso me maame fi me papa nso afi nti. Na nneɛma mu yɛ den ma na mesɛ mekɔ Nkran. Wɔn sɛ obiara yɛ ɔsɛ mekɔ Nkran kɔpɛ pɛpɛ. Me nso mekɔ obi. Mekɔ no mewɔ bɛyɛ 17, 16, ɛɛ, ɛkɔ 17. Mekɔeɛ no nso no na mennim obiara. Na meda circle. Circle no na woda? Ae. Meda circle, meda hɔ bɛyɛ 3 days. Na ɛhɔ no nso no, ansa na obi bɛma wo adwuma ayɛ, gye sɛ wonim obi. Ansa na wɔma wo adwuma ayɛ. Menam hɔ saa menya mennidi, mennya nsuo nnom. Nkran so deɛ ɛnte sɛ Kumasi a ebi yɛ no o. Wɔ hɔ dom tirim ɔden. Ɛno na obiara mfi mu. Ɛna papa bi sii mu ɔse ah, metaa hu wɔ hanom bɛyɛ 3 days ni. Na rɔba yɛ dɛ ɔno so mepɛ sɛ metaa di. Ɔse o saa a, yɛsɛ yɛnkɔ na mɛma wo adwuma ayɛ. Nso o, meda Awurade ase sɛ manya baabi kɔ. Mekɔ koraa de mesuro so agya me mɛkɔ na mekɔɔɛ. Ɔde me kɔɔ fie. Ɔyɛ neɛ ɔyɛɛ me kama, hwehwɛɛ me kama bɛyɛ 2 weeks. Afei deɛ da kɔ wɔ dɛm a gye obi ne n'akɔlaa ayɛ no nti mekɔɔɛ ma sɛ mentete n'akyi no anaasɛ ɔhyɛ sweater na ɔhyɛ singlet na sɛ mentete n'akyi no mete a mede kɔ soro ɛfam aso abra soro mede kɔ ɛfam aso abra ha na ɔyɛ me na ɔka sɛ a ɔyɛ biribi sɛ nti no sɛ ɔne me. Ɔyɛ biribi bɛyɛ? Gay. Gay ni deɛn? Ah, sɛ gay sɛ deɛ no saa na yɛka. Ɔfa mɛma ato. Sɛ yɛka ne gay. Yɛfa ne gay. Ɔ mate. Ɔsɛ ɔyɛ sɛ na ntumi nim ade korɔ na mesu sɛ no sɔn no deɛ saa ne ɔbɛda wɔ sɛ mesrɛ wo ntumi nyɛ saa menim maame sɛ yale bɔ me a sɛ ɔkɔ ɔno sɛ na ɔbɛ na ɔyere me ne me daa ma ɔyɛ ne yɛ first one mogya tu. Oh. Mogya tu me no a ɔkɔtɔ nnuro ma me nom. Afei no na m'anim nyinaa to na mayɛ basaa. First day de mesumdeɛ mesumdeɛ nso so no ɛsan sɛ na mete me nkyɛn nti na mesan ahwɛ m'akyi ɛsan kɔ ahokyerɛ yi mu paa ne ɛɛ mɛkɔm ne abɛbrɛsɛ deɛ ɛna mɛtena hɔ saa ho sɛ wiase kofi obi wɔ ɔhyɛ sɛ bi ne ho kyerɛ no na ɛɛm abrabɔ si bi ɔnam mu na sɛ ɔkɔfa yɔnko bi na bi onya kɔ no ɔboa no ma no aduane die na afei no ɔka sɛ ɔyɛ biribi sɛ ebi a mede sikaduro ebi a mebɔ korɔ no nti dwane yɛnkɔyɛ a woso wohwɛ ahokyerɛ a wɔ mu ebi kɔ onya sam no aduane wonya aduane nni na wɔnhwɛ wo tebea no a wobɛkɔ nti nkurɔfoɔ bebree a wɔawura tebea bɔne mu ebi wɔ no nya wobɛwura mu na afei wɔn Yɛnhwɛ adeɛ wɔ ha sei, ɛbaa saa no a wokɔ Nkran no a na ahokyerɛ wɔ no, obi sɛ memmusa sɛ, ɛɛ wo maame firi abusua mu, wo papa firi abusua mu, woannya obiara sɛ wobɛkɔ abusua no akyi akɔsrɛ mmoa afiri na wode w'ani kɔkyerɛ Nkran? Oh, sɛ oh, ɛwɔ mu sɛ sɛ abusua no deɛ nokorɛ ne Nyame no obiara wɔ ne deɛ sɛ abusua wo sɛ ayɛ sɛ kwaeɛ obiara wɔ ne deɛ na me nso me maame nso afiri mu na mewɔ fa nso ɔyɛ baako pɛ. Wɔfa yɛ baako pɛ. Ah, baako pɛ. Ɔno nso no nhyɛ adeɛ anyɛ sɛ obi a wade no metumi mfa me program kɔto no so na mea mede me tiri hwɛ mu sɛ mekɔ pɛ agyi na nnɛ nso so no koraa no wowɔ fa bi nyɛ sika anaa obusuani bi nyɛ sika nyɛ afei na wɔde wo ho kɔto no so ɛnya sɛ wobɔ wo ho mmɔden a wobɛnya wo so no ano no. Mpɛ dodo sɛn na mpɛ dodo sɛn na wokɔ wɔfa hɔ a ɔpoo sɛ daabi aberanteɛ nnɛ menni sika nti yɛnyɛ no kyena aberɛ a na wokɔ sukuu? Oh, mmerɛ na mekɔ sukuu. First no na mekɔ sukuu no na mekɔ Nadase Dompa ase. Adase Dompa ase. Ah, na hɔ na na me nana ɔware wɔ nti hɔ na na mekɔ tena. Na mekɔ sukuu. Na mekɔ no me nso no me akɔdwerɛ ne m'ani so. Na meyɛ kalawale, kahuro. Kahuro. Ah, kahuro no. Ebi a mewerɛwerɛ ho a. Na ma hohoro ho ama nkyene no afiri ho. Sɛ ebi a mobile bi a ɛbɛwɔ mu biara no, ebi ano ma no. Na matwitwa. Mesena na mayɛ stew na mede carrot ne nneɛma ahyɛ na ayɛ sɛ kyenkyenga. Nti sɛ mekɔ sukuu a yɛmma break a, na mede akɔ kan baabi a kantin sukuufoɔ no bɛtɔ aduane na mede tɔn. Ɛno na na mede hwɛ me ho sukuu saa. Na aduane nso wɔ hɔ, but wo ara na na woyɛ wo sukuu? Sɛ na me ne me nana na na ɛwɔ hɔ, ɔno no soso no wɔ hɔ na ɔnyɛ adwuma biara. Nti na ɔsɛ meyɛ wei no so te me ho kakra. Oh. Nti sɛdeɛ woka no wobaa w'akyi wɔ Kumasi nyɛ ne saa? Ah, yɛbaeɛ. Ade na afei de ɛyɛ mmarima sɛ wobɛfa wo to no ɛwura wo prɛko pɛ sɛ kyenkyene na ɔde bɔwɔ bra. Oh, dabi, nyɛ sɛ mehyɛ da na mede bɔɔ bra. Sɛ me nso no, me mesua nyinaa nyɛ sɛ ebia manyini na mekasa ayɛ sɛ ɔbaa o. Mewɔ bɛyɛ 4 years, 5 years na mekasa ne biribiara sɛ ɔbaa. Biribiara. Nti mesua nyinaa sa, nyɛ sɛ mahyɛ da na meyɛ sɛ anaasɛ yɛ mahyɛ da sɛ mekɔwura saa tebea wei mu. Anaasɛ obi wura tebea bi mu a, ɛnyɛ no pɛ. Ah, ebia no biribi nti na owura saa tebea no mu. Sɛ ɔka. Ah, bɛ obi wɔ hɔ nam a, ɔno deɛ ɔho abrabɔ ne so da. Ebi ɔno deɛ ebia ɔbɛtɔ sika mu. Sɛ ebia onya parents ma yɛ yɛtreat no kama. Ma ɔmo tenetene ne nsa na nkoto obi obi wɔ hu a, ɔno deɛ onim sɛ ebia wo deɛ wonka nipa ho. Anaasɛ wo deɛ woyɛ bɔnsam bi koraa ma. Sɛ ɔka. Nso nyɛ saa na ɛteɛ. Yɛnhwɛ adeɛ, ɔbaa ne bɛrima ahyia a, ɔmo botaeɛ nyinaa ne sɛ ɔmbɛwo ba anaasɛ ɔmbɛwɔ ɛyɛ fapem bi sɛ ɔmbɛsi fie ɔn anigye bi ɔmo firi ɛyɛ efie a na ɔmo akɔ sport anaasɛ bɛrima no bɛnoa aduane ama ne yere anaa ɔbaa no bɛnoa aduane ama ne yere. Anigye bɛn na na ɛwɔ bɛrima ne bɛrima nhyia mu a na moyɛ o? Oh, sɛ ɛno no anigye a ɛwɔ mu ne sɛ wowɔ mu a, ɛɛ sɛ ɛno no wɔyɛ sɛ baako bɛyɛ ɔbaa, baako ayɛ. Sɛ woyɛ ɔbaa, wo na wobɛyɛ aduane, wobɛsi nneɛma, wobɛyɛ biribiara. Sɛ mobɛpia wode wobɛtena kaa mu na mokɔ. Nti yɛnhwɛ wo deɛ, na woyɛ ɔbaa na woyɛ bɛrima? Wo na yɛ ɔbaa, nti wo na woyɛ fiade yɛ ɔma ɛyɛ? Me nso so mete hɔ, menim aduane yɛ paa. Saa o, o basa gyae saa o, wobɛtumi ano aduane o saa na ɔyɛ abunabunu de nkyene ne ayi kɔtɔ kɔyɛ abunabunu no ee bnc. Wɔde nkate. Ah, yo yo yo. Nyaadoa ɛyɛ ne sɛ light soup no aha na ɔtɔ kontomire no bunu na ɔde agu na ayɛ sɛ tututu ɛne ne fɛn. Saa. Aha na no woyɛ a wode adwene wonya koobi aseɛ na wanya nam dwane kakra kakra afa ho ne da wanya ɛnwa aka ho. Ee, na ebi nso na ɔmo ani gye. Aha na wanya mɔmɔ no yi bi aso na ayɛ sɛ susue. Wonya broken heart wɔ gay mu da ana bɛrima nhyia mu no, wonya bi, wonya broken heart wɔ mu? Oh, baako. Ade ɛba ne sɛn? Na mekɔɔ hɔ sɛ na mene ne wɔ hɔ na meka sɛ mebɛ Kumasi kakra, mekɔɔ yɛ na Ɛyɛ papa no na ɔne ne hyia mu first one? Ah, mekɔɔ yɛ na wɔfa wo ɛna meyɛ na meyɛ me baa mankɔ. Wosui? Oh, sɛ obi Ɛdeɛ ne adeɛ bɛn na ɔyɛ ma wo a monya ɔdɔ bi maa no sɛ papa wei deɛ manya broken heart? Sɛ na mehwɛ m'akyi na menni bi na sɛ bi a ɔhaw ne abrɛsɛm bɛda me so, na ɔhwɛ me kama na mewɔ nso no ɔde me kɔto makeups. Makeups? Ah, sɛ mesua makeups ne ɔhyehyɛ. Ah. Ah, me kɔto mu ɛna na ɔma me sika so kama ɔyɛ me good. Aha, nti na ɛna opie so a na ɔte kaa mu ɛkɔ. Nti anwummerɛ ɔba na ɔbɛfa wo to? Nyɛ da biara ba wo fili a. Ɔbaa ne bɛrima sɛ mo te wɔn hyehyɛ. Ebi a yɛ weekly yɛdeda mu. Oh, saa. Yɛnhwɛ adeɛ, ɔba fie na wanoa aduane awie na ɔpɛ sɛ ɔfa wo to no, akorɔkorɔ bɛn na ɛyɛ na ɔyɛ wo? Ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔfa oh ɔkɔfo obi a bɛyɛ akɔkɔ. Oh, me se sɛ me wɔ fie na mpɛ sɛ me ne me yere da a, mefrɛ no, "Baby, ɛte sɛn? Honey, come. Baby, patwa mfa me towel mmerɛ me. Oh baby, ɛnɛ de wo look so sexy pa. Oh, I like your hair." Ɛhɛn, oh, mo deɛ ne ɛte sɛn? Ebi a ɔmo nya korɔ foforɔ deɛ a. Ɛna ne saa na sɛ matena akyɛ deɛ. Wɔde yɛmfa no example, wahu Kofi Asupɔnten dɛ kwan bɛn so na fa sɛ wɔma bɛkorɔkorɔ mɛma medɔ asɔre a wobɛtwa me to agu fam, wɔbu nto agu mu. Baa na sɛ me de ne mfo wo. Okay, edi kwan bɛ nsɛm bɛn na ɔmkeka kyerɛ wo a ɛma wobu dɔma no? Ɔsɛ nsɛm bɛ na ɔka kyerɛ me. Oh, sɛdeɛ wɔka na ebi ne wayɛ sweet. Oh, colour ayɛ nice. Ho ayɛ fɛ. Oh, ne de ho ayɛ suan saa. Nka onya wa Ɔsɛ na waka menya wa nka bɛyɛ dɛn? Sɛ waa wohu a na wahu sɛ mahyehyɛ. Ɛna ɔhu sɛ esikafoɔ fie no obiara wɔ ne room. So obiara na ɔba hɔ. Oh, okay. Wohu sɛ na papa no ɔkankye biribi anaa ɛduru mmerɛ bi a ɔmpɛ sɛ ɔbɛhyia wo koraa, wohu biribi huhu bi sɛ ah, adeɛ wei deɛ papa deɛ biribi wɔ ho. Mm. Ok, na yɛnhwɛ adeɛ wɔ ha sei, yɛtaa tete sɛ mo no a mo fa mo to no, eh, nsuo bi tumi sosɔ mo anaasɛ de mo wɔ mo wɔ special doctors bi wɔ hɔ a eh, mo kɔ mo nkyɛn a wɔn hwɛ na wɔn eh, treat mo yie. Me deɛ me te hɔ no deɛ me nka sɛ me to so sɛ anaasɛ me ho ayɛ biribi a na me boa. Saa. Ɛyɛ fact. Ɛ ɛ ɛdeɛn ne wo secret a wo nko ara deɛ wo to nsosɔ? Sɛ deɛ sɛ deɛ ara sɛ ɔbɛhwɛ a ɔbɛnya doctor ɔbɛtreat. Ɛma ɔne so kakra na asɛ fo no. Saa. Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Oh, yɛti mu am 20 series nya. Ah. Ah. Ba what tete. Wo nua no bi no. Ɛɛ ɛɛ ɛɛ. Okay, eh, Beyonce na wote ne nka no ɛnɛ. Hmm, ei, ɛyɛ asɛm o. Bɛrima a ɔkye bɛrima na obu no to gum, mekyerɛ sɛ bɛrima ne bɛrima nna ɛna ɛyɛ aberanteɛ at the age of 17 years, ɔkɔpɛ ɛyɛ bra bi abɔ ɔwɔ yɛ Nkran, papa bi hyia no sɛ ɔbɛtumi aboa no a, ɔkɔkye no abu no to agum. Anso ɔ. Onya broken heart na ɔsɛ ɔbɛba ne nkyi. Ne nkyi mu no, ɔsan bɛtoa dwumadie no so sɛ ɔbɛtumi de ahwɛ ne ho wɔ yɛ asetena mu. Ɔkɔm kɔm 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 ɔsɛ ɛnɛ deɛ menyɛ biem na mmom no mede bɛtu fo ama amansan nyinaa ahu dewie a ɛsi teɛ, yareɛ a ɛwɔ mu, amanneɛ ne haw bi a wobɛwura mu no, nnipa koraa tumi po. Nnipa tumi po. Na nnipa tumi po deɛ a na mede wokɔ ɛyɛ Twin Powers, Twin Powers, Twin Powers, wɔn sɛ wɔn wɔ yɛ Abrepɔ, Abrepɔ highway no so aa, borɔno yɛfrɛ no Broni kurom ɛna wɔn butu di wɔn dwuma. Wɔsɛ menka nkyerɛ wo sɛ wɔde ahaban, ne ntini, ɛɛ ntafo tumi ɛna wɔde di ne dwuma ɛwɔ yɛ wɔn akakye. Wɔsɛ ɛyɛ spiritual marriage anaasɛ gold bi wɔ fie anaasɛ obi gye wɔ asase. Deɛn ne wo haw? Deɛn ne w'amanehunu? Deɛn na ɛyɛ dɛn ɛreha wo wɔ yɛ asetena mu no? Ɔsɛ bɔ mmɔden ara sɛ wode w'ani bɛkyerɛ yɛ Buroni kurom wɔ yɛ Abrepɔ road no so. Frɛ no 0248 69 9898, 0248 69 9898. Ɔsɛ Isha Allah, ɛwɔ haban bi wɔ hɔ wakeka bɔ mu de ayɛ samina. Na ɔsɛ sɛ obi haw anaasɛ sunsum bi taataa wo a, pɛ saa no bi tɔ. A Me ara ankasa kasa, Kofi Asubɔnten, mato no din AK-47. Saa asɛm no yɛ ano ɔnam, ano ɔhye. Wode ka wo nipadua no a, ɛtumi dɛre ɔkra no. Sɛ kra no adum koraa no a, ɛma woso daeɛ pa. Wɔn a wɔn sɛ bi wɔntumi nso daeɛ nyinaa no, ɛɛ wonya saa asɛm no wei a, ɛbɛboa wo. Na ɔsɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɛyɛ wɔn a wɔyɛ ntaafo na wɔnya abam no, ɔsrɛ mo, monyɛ amanneɛ no sɛdeɛ daakye ɛbɛsi mo yie. Nkɔbɛsi ɛyaw, abrabɔ no wapagya aduru baabi na ato asan no na wo sɛ ɛforo no akɔyɛ sɛ wonam nsuo mu na apa wo na watɔ nsuo mu ne atakyɛ no sɛ wohoro ho asɔre akɔ anaa wode atakyɛ no nsa sɛ ɛforo akɔ w'anim no ɛyɛ wate. Nti Twins Powers ɔse bɔ mmɔden ara sɛ wobɛhu no ɛyɛ Broni kurom, Broni kurom ɛyɛ Abrepɔ highway no so no, frɛ no 0248 69 9898, 0248 69 9898. Nie ɔse madam nie maame adusa ei maame ɔbaa sɛbi yɛbɔ no mmraneɛ ɛdansedie yɛde ne nadanseɛ ma no sɛ maame waduro nie ɔse maame wadanseɛ nie ɔse ɔno deɛ ɔka akyerɛ wo sɛ fa ɛyɛ Yareɛ a ɛte nipadua no so, ɔnsa honhom yareɛ wɔ hɔ. Na tie no yie, ɔnsa honhom yareɛ wɔ hɔ. Na ɛyɛ Kristo a ɔhyɛ ne den na wɔadom no a ɛyɛ ahama, ɛyɛ adubena a ɔde agu ɛyɛ bɔtol mu a ɔretɔn ama adasamma wɔ wɔn yareɛ mu. Ɔsɛ ɛyɛ obi a sɛbi ɔbɛma ayɛ mmerɛ, mekyerɛ gonorrhea nso so wɔ wo so a, ɛyɛ kɛtena ɛɛ kɛt Ah aba. So wahu, so wagye w'ani so. Ɛna Kofi, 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 wobɛnya wo dɛn? Ah, aba. Ɔse white, mmaa no a sɛbi wode pon aha mo no, eh, mommɔ mmɔden ara sɛ mode mo ani bɛkyerɛ ɛyɛ Adusa Herbal Center. Ɔse ɔwɔ ɛyɛ Goil filling station ɛwɔ Makru kwan no so no. Goil filling station, woduru Mako a, Goil filling station wɔ no, ɔsɛ wɔ hɔ na obutu edi ne dwuma. Ɔsɛ menka nkyerɛ wo sɛ bɛrima wɔ bɛrima ayɛ mmerɛ. Mekyerɛ kadwomfoɔ no, mo a mopagya mu a na moada no, mo a mo ne mo yere eduru ɛyɛ mpa mu a na waka akyerɛ sɛ wosrɛ no a onya no ntɛm paa wobɛkɔ meeting. Masa, gyae saa na hu Maame Adusa. Wonkɔ meeting ahomakye saa. Bɔ mmɔden ara sɛ wobɛhu Maame Adusa. Sɛbi, sɛ wowɔ honam yea bi anaasɛ skin rashes, mekyerɛ sɛ sɛ honamdua no biribi atotɔtotɔ hɔ ayɛ ayɛ ɛyɛ ɛyɛ ato kyema bi a ɔyɛ wo skin a, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛhu Maame Adusa. Frɛ no 0500 110 115, 0500 110 115. Ɔsɛ ɔwɔ Goil filling station wɔ Yɛsoame kwan no so, Makuro hɔ na wosi a Goil filling station hɔ, ɔwɔ de obutu di ne dwuma. Sɛ ɛfa ɛyɛ infections paa deɛ a, Maame Adusa se wode fa ne ɛyɛ n'afikyire a, ɔbɛte ntaa ma wo. Mesrɛ wo, ɛde na wotena ase agye animguaseɛ. Ɛnɛ mmaa no, mesrɛ mo ate, ɛnɛ awareɛ mu ayɛ den o. Bɛrima bi wɔ hɔ a, sɛbi wo ne no kɔhyia mpa mu kakraa bi na ɛbɔ fa ne so pɛ, wofrɛ no a ɔmfa biem. Saa ara nso na ɛma yi sɛ mu tirim ayɛ dene. Wokɔ first round na wobu ahwɛ within 3 seconds a, Asokwasi, yɛ ntɛm na mesrɛ wo, mekɔ baabi foforɔ. Ɔtumi mu ahyɛ sɛ Akwasi, mensi wɔ biem. Ɛnyɛ dɛ ana ne sɛ yinitalia no bɔ mmɔden ara sɛ wode w'ani bɛkyerɛ Maame Adusa afie na ɔtumi ama osi pia sita ɛwɔ nipadua no mu ate. Nipadua no ɔsɛ ɔyɛ ne maintenance no, woyɛ ne yie na esi kwan so a, yes, na ɛsɛ ɛnam atfa so esi amena mu kura bɛbɔ atu agu. Frɛ no 0550 110 115. Nana Dakye nie. Nana Dakye ɔn ahaban kasa a ɔtene. Ɔsɛ Kofi de biara ɔtaa ka ho ewiase no, ohun Nyame a sɛbi ɔwɔ wiem a ɔkasa a yɛnhunu no, na mmom no ne Nyame a ɔne nam no deɛ, ɔkasa a ɔte ne ne saa Nyame no na ɔgye ne die. Na mbusa sɛ, Nana, ade nti a? Ɔsɛ Kofi, adeɛ a ewiase ehu na ɛboro adwene nteaseɛ sɛ mɛka kyerɛ sɛ Nyame bi wɔ hɔ ɔne di dwuma bi ma me na mentimi ne ne nkasa. Ɔno deɛ, ɔsɛ ɛyɛ nɛɛnɛ ne ya na ɔno no ɔhyia ne Nyame no, wahunu no na wasoa no na ohun sɛ yes, ne mu oduru. Wasoa nsa ɛna wasoa nsuo na ohun no mmienu mmienu no, ɔsɛ yes, tumi wɔ hɔ a wahu tumi, ahaban wɔ hɔ nso a wahu aban. Ɔsɛ deɛ ne ɔyareɛ tumi bɛ na edi ne di asie. Bɔ mmɔden asɛ ɔbɛfrɛ no 0246 014029, 0246 014029. Ɔsɛ menka nkyerɛ sɛ ɔwɔ Asankare 47. Ɔsɛ woduru vulcanizer hɔ naa wɔ ɛyɛ 47 hɔ naa si ne frɛ no 0246 014029. Ɔsɛ woduru hɔ a, ɛnka wɔ hintasɛm nkyerɛ no na ɛdan kuma bi wɔ hɔ ɔbɔ wuram anaa ɔma ɔbɔ wuram wɔ hɔ a, tie hinta wɔ asetena mu no, ɔbɛka ne nyinaa kyerɛ wo. Na ɔka kyerɛ wo, ɛnyɛ sɛ ɔka kyerɛ wo sɛ tra kɛkɛ na wasɔre akɔ o. Ɔde ɛyɛ saa de n'akadeɛ ɛbɛka no n'afiri wo so wate. Eti wɔn a wɔwɔ spiritual marriage no, wɔn a sɛbi gold ɛwɔ wɔn efie, mekyerɛ sɛ efie gold no, obetumi aboa wo. Asase ho nsɛm ɛyɛ, sorry, court issues, ɛno no ɔsɛ fabra na kakye wɔ no ne nyinaa no, ɔboa nipa dasani. Na ɔsɛ ɔwɔ mmoa bi wɔ hɔ. Saa mmoa no ɛnyɛ sikaduro, saa mmoa no ɛnyɛ sikaduro, na mmom no hyɛ no sɛ ɔba saa ɛbɛpɛ saa mmoa no a na wokuta w'adwuma. Ɛnyɛ sɛ na wafrɛ paapa mpatwɔ mate sɛ wowɔ mmoa bi a ɔde boa obi wɔ sikasɛm mu a sɛbi ɔbɛtumi akɔ nkan wɔ asetena mu, nti mi nso maba. Ɔsi daabi, ɔnyɛ saa de no, na mmom no sɛ wopɛ sɛ wohu tumi anim onyam na wopagya wɔ asase yi so na ɔkorɔn deɛ a, ɔsrɛ sɛ ɔreba a, hwɛ sɛ wowɔ adwuma, wowɔ adwuma na obetumi aboa mo adwuma na adare burom sɛ mpoano anwea no. Ɔsɛ ɔka inshallah tumi a ɔne nenam nti no, ɔsɛ obetumi de ne nsa asi ne bo sɛ ɔno tumi wɔ hɔ na wasɔ na wahunu na obetumi aboa nipa dasama. Ɛde tí ɔsɛ Kofi tɔn me na memmoa wɔn a sɛbi ɔmo kyerɛ ɔmo wɔ asase yi so no. Nana Adakye nie. Ɔsɛ ahaban nie, tumi nie. Frɛ no 0246 014029, 0246 014029. Na mede wokɔ a, na mede wokɔ hwan a, na mede wokɔ Bazooka, the Great Bazooka. Papa, Nyame nhyira wo. Ɔse yes, ɔno no ɔsɛ ɔde abɔfoɔ na ɛyɛ adwuma. Ɔse sɛ Kofi, meka kyerɛ wo, tumi wɔ hɔ. Ɔno nso ɔsɛ tumi ahwɛ wate. The Great Bazooka no, ɔse Kofi, I tell you, my son, I used to speak English. I wish I know how to speak Twi. Ɛyɛ ne ya sɛ ɔnte Twi kɔbɛkyerɛkyerɛ nsɛm ama ɛyɛ Akamfo ate aseɛ, na mmom no frɛ no na ɛne ne ni ɛhyɛ wate. Papa yi maso no ahwɛ. Ɔse ɔno wɔ hɔ ma adasama wate, na sɛ Nyame bɔ abɔfoɔ bɔ tumi a, ɔnso wahu tumi. Onim tumi adwuma yɛ, honhom sɛ mu ɔdi bi akyi. Ɔsɛ deɛ ne wo haw, deɛ na wosuo, deɛ na ɛtete w'asetena mu, deɛn ne sɛ wopɛ adwuma. Frɛ no 0244 72 63 87, 0244 72 63 87. Bazooka no ɔsɛ sɛbi Nyame wɔ hɔ a ɔmma sɛbi ɛyɛ Nyame ma anim ngu ase da. W'atamfoɔ korɛ sere na wo a woyɛ Nyame ba, ade na wobɔ mpaeɛ na woti nisuo na Nyame ntie wo mpaebɔ. Womfa nda ɛyɛ bazooka na ɔno ne Nyame mmɔ mpu no mpu ɛwɔ yɛ ɔbɔfoɔ ɛwɔ ɔsɛ bɔfoɔ na ɔde yɛ n'adwuma. Na sɛ bɔfoɔ ɛyɛ yɛn yasane yɛn ama bɔfoɔ sɛ ɔnni yɛ adwuma wɔ messenger deɛ a, ɔno nso so no ɔwɔ hɔ sɛ ɔbɛboa wo. Frɛ no 0244 7263 87. The Great Bazooka nie. Ɔsɛ tumi wɔ hɔ a ɔno no sɛbi ɔne abɔfoɔ na ɛdi ne dwuma ɛwɔ yɛ baabi a ɔwɔ no. Na mede wo kɔ, mede wo bɔ kɔ hwii, yɛbɛ fie. Yɛbɛ fie a ne yɛkɔ hefa? Yɛkɔ ɛyɛ ɛdwo so abenase. Dwo so abenase. Yɛkɔ dwo so abenase a, meyɛnhyɛ ne so sɛ Nana Mensah bɛgya anwanwade kɛseɛ wɔ fie ase yi. Osufrɛ Motia na Motia gye ne so. Ɔse, "Ah, Kofi, menka sɛ Motia, na ɛmmoa ntia adasama yɛpɛ no wɔ asetena mu ate." Ɔse wo ne mmoa ntia 77, nti woduru ɛyɛ adwo so a, yɛse ɛyɛ Nana 77 Gods of Dwarfs. 77, Motia 77 hene ɛne Nana Mensah. Ɔse wɔn deɛ ɔka kyerɛ wo, sɛ Motia koraa su a ɔte, sɛ mframa ɛkɔ a, Motia a ɛde mframa ɛkɔ no, mmoa ntiafoɔ no, ɔne wɔn na nanteɛ. Nti ɔse ɔto nsa frɛ obiara sɛbi ɔwɔ haw ɛwɔ yɛ asase ho. Ɔse asase no nyɛ wo deɛ a ɛnsi fie hɔ. Ɔno deɛ ɔsɛ ɔka nokware akyerɛ wo sɛ asase no ɛnyɛ wo deɛ a ɛnsi fie hɔ. Na mmom no sɛbi sɛ woasi dan na sɛbi wontumi ntena dan mu nso a, bra. Onim kwan sɛbi ɔbɛpam tumi no afiri hɔ. Tumi bi di w'akyi, ɛsɛw nneɛma, ɛkeka gu, ɛka wo yiedie gu a, ɔsɛ bra. Obɛtumi aboa wo. 3, sɛ w'adwuma na ɛnkɔ yie a, bra. Onim kwan sɛbi mmoa ntia no, ɔde bɛyɛ biribi ama wo na asetena no ayɛ ama wo. Hyɛ ne nson, ɔba fie ase yi, ɔde mmoa ntia no yi nneɛma bebree, ɔyiyi ɛyɛ nka nka no bi, chain, watches, ɔma me even kura ring sɛ memfa ntoɔ, mmerɛ sɛ mu no, mede kura na mehyɛ a, biribi bɛtumi aboa me wɔ asetena mu. Ɛdeɛ na wo so wotwɛn? Tumi wɔ hɔ o! Ewiase na wɔkɔ a, awia ase yi, awia ase yi, nsoroma ɛyi ase yi, ɔhyerɛn ne ase yi, sɛbi biribi ɛwɔ aseɛ. Bɔ mmɔden aso bɛhwɛ tumi akyiri wate na tumi aso aboa wo. Asetena mu yi, hɛ, ɛtene sɛ biribi ntaa w'akyi a, wopem nkɔ o, wo nso mu ayɛ ha. Ɔsɛ sɛbi wokura wo tumi ayɛ mmara. Onim kwan fa so ɔbɛtumi adare wo kra ma wo mu ayɛ duru ɛwɔ asetena mu. Na ɔno nso sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɔwɔ ɛgye so abena ase. Ne nɔmba no yɛ 0249 650 703, 0249 650 703. Ɔwɔ ɛgye so abena ase. Da bia ɔwɔ hɔ, sɛ ɔwɔ hɔ na obutu di ndwuma. Ɔsɛ ɛnyɛ hu, ɔba a kuta wo nsam snap. Ɛne ɛyɛ w'afɔrebɔ 100 Ghana cedis. Wobɛwura wapɛ a, fa to hɔ. Waa ne tumi ni bɛbɔ mpu ne mpu. Ɔsɛ ɔno ɔnyɛ adwuma ma obi o. Ɔno ɔno ɔsi ɔne Motia na di edi agorɔ. Ɔmo di aduane bom, ɔmo kasa bom, ɔmo didi bom. Nti ɔno ɔba a na wate baako ama wo. Akora, mo nkasa. Sɛ wowɔ akukuduro a, ɔsɛ bɛn no. Ohia bɛrima ɔwɔ akukuduro. Bɛrima ɔsɛ bi ɔham ansa na wasi nsuom, nyɛ sɛ osi nsuom na waham. Bɛn no na ɔne ne ani ahyia, wate, na ɔmmoa wo. Ne nɔmba no yɛ 0249 650 703. Kɔ ne mmoa tia nkasa one on one na wo haw ne w'amanneɛ ɛtuo ntwa wɔ yɛ ɛgye so abena ase. Nana Mensah no no, ɔsɛ ɔto nsa frɛ adasamma nyinaa no, ɔsɛ adeɛ a ɔntumi nsa ne obi a ɔyɛ aniha na ɔntumi ntu anammɔn, wofrɛ a ɔntumi ntu anammɔn no, saa nipa no ɔntumi mmoa wo wɔ yɛ n'akakye. Meda ase. Sisɛ mmerɛ yi, yɛne the great boy. Ɛrɛ o. Ɔsɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ n'akyi biem. Ohia nnipa da sɛ ne mmoa. Ohia mo afotuo, ohia mo tema, mo dɔ. Sɛ ɔbɛkɔ n'akyi sɛ ɔbɛma bɛrima afa no to deɛ, ɛyɛ n'aniwu, ɛyɛ ne fɛre. Na mmom no, ɛyɛ ahokyerɛ bi na ɛde kɔpie saa tebea no mu. Yɛmmoa no wate, yɛntwe yɛn ho mmɛn no. Na sɛbi deɛ ɛwɔ fie no, ɛwɔ ɛno ara na ɛwɔ abɔnten no o. Ɛno ara na ɛsɛ wɔ nwura mu no. Yɛn nyinaa yɛyɛ yɛn ho sɛ praeɛ ne yɛka bɔ mu a, deɛ ayɛ nwura no, yɛbɛpira ne nyinaa agu ɛwɔ yɛn asetena mu. Beyonce, yɛakɔ, yɛasan aba. Obi deɛ ɛyɛ mempɛ saa o. Ah, mekasa hu asɛ sɛ wobubu m'anikyɛ bi ne adeade. Meyɛ menim koraa sɛ oye, na sɛdeɛ yi so ɛ, sɛdeɛ ɔsi yɛ. Oh okay, mate meka sɛ bia ɔna sɛ ei ɛgya nie. Kofi nie. Eti wadaroma sɛdeɛ na wɔyɛ ɔbaa wɔ yɛ mma mmarima nhyia mu no ɛɛ mmerɛ bi wɔ hɔ a wɔabɔ wo night wear na woda hɔ na bɛrima no mma a wofrɛ no a ɛyɛ na abufuo no te sɛn? No, me deɛ me deɛ me ho nyɛ me dɛ saa sɛ ebinom a wɔn ho yɛ wɔn dɛ. So na me nso me kɔ ebi wɔ koraa na wɔba a na me yam hyehye me. Adɛn nti? Me nsa da me nyɛ ho. Mm. Na wonya bɛrima bi pa wotumi pem wo paa ma wofili sɛ hɛ akoo de wogyina so o. Eyi no nso wanyɛ wante dɛ. Ante dɛ wante dɛ. Ɛbɛku die nipa. Hwɛ maame adusa wo mma wɔduro no bi a me na meka kyerɛ wo. Ɛna maame abisa brɛ me aduro no bi wae. Saa na ɔmfa nkɔmɔ wɔn. Dabi mfa nkɔmɔ wɔn sɛ sɛ ɛɛ nyame yɛ adom a me nso me nso mɛkɔ akɔfa ɔbaa. Ɔsɔ kɔ akɔfa ɔbaa ɔde ne yɛ dɛn. Ah na ɔbaa wofa na ɔyɛ no. Ɛwɔ sɛ mebisa. Ah waa hwɛ. Ebi a wode bɛhyɛ w'akyi a. Mesrɛ yɛ mo program yɛ na nkora hwɛ wonim saa. Me saa ɔn. Because wɛrɛ adom na mato no sɛ nkora nkora bi frɛ. Mm, nti wobum kasa ko ara o. Ee, agya nie. Nti a mohyɛ night wear sɛ mmaa hyɛ wɔn night wear no na mode kɔ nhyiamu ana? Mm. Mm. Saa. Na ɛsɛ mo sa special sport bi a mokɔ na mokɔdidi nkɔmmɔ hɔ nso na mo link mo ho. Ah oh sɛ na special sport wɔ hɔ na Mm. Okay. Ɛno apart from sɛ mo link mo ho sɛ mo connect connect no mo sɛ wo biribi a mo sa yɛ sport wɔ anaa? Oh biribiara ni hɔ ɛyɛ sport na ebi akɔ a moagyegye mo ani. Mm. Obi ɔba afɛ na ɔbɛpɛ obi. Mm. Ɔba nso ɔbɛnya bi. Mm. Saa sport no wɔ Accra. Oh okay. Asɛ wo life gay ne nyinaa kɔgyina Accra? Oh okay. Ɛna apart from gay na meyɛ no. Mhm. Ma ɔne so kakra. Oh okay. Apart from gay no na meyɛ no. Mm. Saa na me saa yɛ social media fan. Ah okay. TikTok hɔ no ɛne ade ade ne. Oh okay. Mm. Me me nyɛ obi a meyɛ wɔn nso bɔ kɔ game onya hwɛ onya. Mm. Oh me de me nya time saa sɛ. Yɛnhwɛ adeɛ, ahokyerɛ ma wɔkɔ wura mu wɔ hɔ. Anigyeɛ kakra ba, wonya biribi di, wonya biribi nom, wonya ntaade hyɛ. Ayakayakadeɛ bɛ paa na wofa mu a, ɛhyɛ wo sɛ, ah, manu me ho. Ah, ɔsi believe ɛyi, uh, Christ ka asɛm bi. Ɛwɔ asɛnnua no so. Sabata li. Ɛkyerɛ sɛ. Ɛsɛ na ɔka. Eli Eli Sabata li. Ebi to ma ɔka kyerɛ wɔn sɛ, Fada, Thy will be done, it is done. Saa na ɛteɛ. Oh, deɛ ɛtɔ me mu sɛ me. Mm. Onyame hyɛɛ me so, yɛ deɛ ɛmmoa. Ɛ wofa yawde, obi yɛ wo ayakayakadeɛ bi, wokae? Ɛbaa no sɛn? Mmerɛ bi, Mhm. na menam Santa ase, Mhm. na boys bi, Mm. na me ne m'adamfo bi na ɛnam. Mhm. Na wɔn huu me sɛ me, wɔn huu me sɛ meyɛ gay anadwo. Mhm. Na adeɛ asa na wɔn bɔɔ yɛn. Mm, wɔn bɔɔ mo. Meka wo yɔnko gayni na wo ne no nante asɛ asetena bɛrima ne ɔbaa. Wɔyɛ wo ayakayakadeɛ bi? Saa, apart from ɛyɛ broken heart no nko ara. Oh. Mm. Oh, okay. Ofori. Mm. Wɔkɔ baabi a gayfoɔ gye wɔn ani a Ɛɛ ɔkɔto ne girl anaa ne boy na ɔne obi foforɔ wɔ a wahwɛ no pɛn. Na mo ne wɔn mmienu wɔ ayɔnkofa? Saa? Oh saa. Adɛn? Saa. Bonsam ba adefo wɔn. Ɛnti na wonim sɛ ɛyɛ bonsam adeɛ. Oh, sɛ adeɛ biara a woyɛ a ɛmfiri Nyame no, ɛyɛ bɔnsam adeɛ. Sɛ woyɛ adeɛ a ɛyɛ bɔnsam. Wodi kɔnkɔnsa a ɛyɛ bɔnsam. Bɔnsam na ɛbɛwura wo mu. Sɛ ɛyɛ bɔnsam adeɛ. Ɛnɛ woafiri gay no mu? Wogye woyɛ sure sɛ wonkɔ mu bio? Woyɛ sure sɛ nyɛ mfuturo bɛtɔ agu nipa ani? Ɛnyɛ sika bi na wo ho kyerɛ na wobɛpɛ mmoa bi afiri yɛ hɔ? Tena faako, tena faako. Ɛna wode yɛ program. Saa deɛ sika ni ha o, yɛhyɛ nkuran ne yɛtu fo, ne yɛpɛ biribi ama wayɔ, yɛde wo bata. Mepɛ sɛ ɔn, wontena fie, ba mɛhwɛ na ahwɛfoɔ no ɛbɛboa wo na yɛde wo ayɛ biribi. Meka biribi, yɛde wo yɛ biribi a, yɛbɛpɛ adwuma ama wo. Ah, me kora mepɛ sɛ nka mede wo kɔ bosom dɛm. Ɛɛ sɛ wokɔyɛ kyeame. Ee na wofa akyire na yɛka yɛka nsa gu fam na ɛbɔ odua sɛ ɛnnɛ ne nnɛ sɛ wofa akyire na woka ɔto gu a ɛno ano no. Oh na deɛ wosoma hɔ ɛyɛ bɔne. Wompɛ no. Okay ne yɛde bɛkɔ asɔre dɛm na wakɔbɔ ban. Sɛ mepɛ sɛ me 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 like. Mm. Okay ɛna ɛyɛ yɛde wokɔ ɛyɛ uh, pra so ɛyɛ um, pastor pastor Joel ɔwɔ asemfosu pra so ɛɛ eyi na Kristo so ɔhyɛ aseɛ fiti east ɛna ɔkɔ wie ne atɔyɛ ɛwɔ aseɛ ɔn ɛnti sɔfo bi ɔhwɛ wo na ɔse sɛ bi ɔsakra ɛyɛ wɔn a wɔyɛ nipa bɔnɛfoɔ no ɛde ama Kristo a wowɔ hɔ. Ɛhɛn, nti wɔma wo chop money na wɔma wo biribi di a, asɔre dɛm kura wobɛtumi apepa na wɔma wo pay kakra. Ɛɛ. Saa o. Ɛɛ. Na wɔtwitwa pictures. Ee. Ɛyɛ skin city. Ɔwɔ asukɔre ma mpɔn. Ɛwɔ na ma wo skin atɔ so si ya ɔ. Ee. Mm. Uh-huh. Sorry. Ne nka nka o yesu ɛ. Ɛfɔ mi ka so bi aware o. Ɛyɛ onye obi na eware na ɔsɛ oyi a ɔbɛbɔ odua. Ɛgya nie. Oh okay. Kama. Meda ase. Okay. Ah, mebusa wo question mmienu pɛ na yɛafa afrɛfoɔ na wɔn nso aba mu na afutuo ne deɛ mantumi ammusa no wɔn nso abusa wo. Aba w'adwem anaasɛ woatena ase asese sɛ ɛnkyɛ bia wobɛware anaa mfie bi mu no wobɛware? Oh, mɛware. Na sesei nso mayɛ me m'ani aber sɛ meyɛ edwuma. Wohu sɛ wohu sɛ agent fo biara mmpɛ edwuma ma nkorɔfo. Oh sɛ makɔ hɔ no makɔ fill me form ɛne biribiara sɛ ebi wɔn sɛ edwuma bi a wɔpɛ biara but mbom 2 months na wɔbɛtu me pay mese okay mepɛ sɛ meyɛ biribi mepɛ sɛ mɛtena fie. Wohu sɛ wotena fie a na ɔyɛ dɔɔre saa na wodwen na ɛsɛ me ho akɔ saa Tebea nim. nti mepɛ sɛ meyɛ busy na meyɛ adwuma saa. Yɛhwɛ adeɛ efie ebi ni hɔ. Ɛɛ ɔreba yi koraa no wofrɛ me Kofi ah, pɛ biribi ma me mfa mfa mmra ase ne metu fo. Ɛɛ wofiri akɔ yi deɛ wobɛdie deɛ wobɛhyɛ ɛhɛ na ɛba no sɛn kwan bɛn so? Deɛ mɛdi ne bɛhyɛ ɛyɛ a na ɛyɛ a ɔn sɛ sika na mɛka no Alicia skincare ɔno ɛyɛ a meyɛ gu a mefrɛ no ano ɔma me bi kakra Na ɔde ɔno didi. na ɛboaboa me ano sɛ ɛyɛ a nso meyɛ promotion Ɛna de ma na oh. me skin city Oh, okay. ɔwɔ alaba. Ɔwɔ alaba. Ɛɛ nka nkɔtɔ no ase. Ah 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 ah. Me ne no yɛ collaboration. Ah, sɛ me nso so ne mi yɛ collaborate ɛwɔ ase wiase no kɔ. Sɛbi ɔsɛ tumi yɛ bi free ma bi. Ah. Nso mi yɛ bi ama ɔno nso ɔboa me kakra. Ɛɛ. Ɔwɔ alaba ɔno fɛ no Alicia skincare. Alicia skincare, mepakyɛ wode ka ɛwɔ yɛ ewiase na wokɔ wɔ Kumawood. Mepakyɛ yɛ wie a mɛma marketing managers na ɔmo wɔ Kumawood no afrɛ wo na ɔmo ada wo ka. Megye di sɛ wate aseɛ ɛwɔ ɔdɔ mu nti no yɛda ase sɛ wagye atum piaw. Ahwɛfoɔ mpakyɛ wobɛtumi aba ɛyɛ yɛ dwumadie mu na ɔsoso de wadwenkyerɛ ato so anaa afutuo bi wobɛka kyerɛ wo nua kuma yi a wobɛtumi aba. Aberɛ a wofrɛ 0244 84 0108, 0244 84 0108, ɔsɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ n'akyi biom, na mmom n'asetena no mu ɛdene. Ɔtete hɔ ara na ɔdwendwen a ɔsɛ ah na mete mu no na ɛdɛ but menkɔ biom. Onua, ɛdeɛ afotuo na ɔde ma aberanteɛ yi? Ahokyerɛ o na ɛde no akɔpie ɛyɛ mmarima nhyiamu o. Ebia ɛbɛtumi ato wo ba, wate? Ebia ɛbɛtumi ato wo nua anaa w'ankasa wo barima yi, ɛbɛtumi ato wo. Ɛnnɛ obi koraa deɛ ɔredi yɛ dene. Ɛnnɛ, obi nso asɛe sika bi de asɛe, wato agu kwa. Yɛmmoa nnipa berɛ a wɔte aseɛ. Yɛnhwɛ na yɛnyi wɔn mfiri wɔn tebea no mu. Wei na Kristo de gyae yɛn. Ɔse, sɛdeɛ woammoa, woanyɛ amma wo nua no, woanyɛ amma ɛyɛ wo nua anaa ɔbɔadeɛ no Kristo no. Hello, good evening. Wo din ne baabi a wokasa firi? Hello? Wobɛtumi anyina so. Wobɛtumi afrɛ wɔ 0244 84 0108. Yɛn nua yɛ young boy, 23 years old now. Owura gayism at the age of 15, 16, 17 na ɔde ne ho hyɛɛ saa tebea yi mu. Ɛnnɛ, Awurade ato ne nsa afrɛ no. Ɔse menyɛ biom, memma bɛrima mbu me to gu mu biom. Afutuo bɛn na wowɔ ma no? Hello? Good evening. Wo din ne baabi a wokasa firi? Me din de Bismarck Amana, mekasa firi West no. Ok Bismarck yɛn kɔ. Ah, deɛ mɛpɛ de ka kyerɛ me nua bɛrima no sɛ, ɛɛ, adwuma no na ɔwɔ mu deɛ, yɛn sɛ nka no sɛ ne nka. Because lesbian ne wɔn a wɔn nyinaa ɛho hia. Yes, nti me no kasa wie a, mo ka kyerɛ sɛ mɛboa no 100 Ghana cedis why. Mate, Nyame nhyira wo wate. Na meka asɛm akyerɛ wo, Okay, menim wo da. nti mpɛ sɛ meka kyerɛ ɛɛ boy na ɔte nkyɛn hɔ no sɛ, mesrɛ no a, yɛankasa sɛ bɛrima. Ɔnkasa sɛ bɛrima na sɛdeɛ ɔsi hyehyɛ ne ho no, ɛyɛ ɛho nhia sɛ ɔbɛyɛ saa nneɛma no. Yɛda wo ase. Me nso meda wo ase. Ɔbɔ adeɛ Na nhyira na wo. nɔma no mensɛn no nto deɛ nso. Wode to me deɛ nso a, ne nsa bɛka. Saa ara nso na mɛma no de ne nɔmba ato dwa. Wofrɛ no nso a, ɛɛ wode to so a, ne nsa bɛka. Nti wo sɛ ne nsesieɛ koraa nso a, Ɔbɔ adeɛ nhyira wo. Ɛnya mmaeɛ nso no, Nyame nhyira wo, wate, sɛ wode w'ano kɛkɛ aka, efisɛ me megye ano asɛm di. Ɔse yɛmmɔ asase yi so, na asase yi a yɛte yi ɛbaeɛ. Hello. Megye saa ka no di. Hello. Hello, maame, Hello. maame pakyɛ w'adaroma, w'akoa, w'afena, metie o. Ah, mepatwɔ deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ no sɛ Nyame nhyira no paa sɛ wanya adwensakyera sɛ ɔbɛfiri saa tebea no mu. Na mepatwɔ mom yɛmfa eh, eh, momfa mobile money no nto so na yɛ yɛnhu na yɛwɔ kakrakra yɛn nyinaa yɛwɔ no yɛbɛtumi aboa. Maame, ɛno ara na wafrɛ yi, wode to saa line wei so a, ɛyɛ me ara me number, da biara ɛka me ho, ɛyɛ me me kra ne m'agyenkwa number no no, wode to so a, Mepakyɛw mate. me nsa bɛka. Edin a ɛwɔ so yɛ Gabriel Asubɔnten, Kofi Asubɔnten Gabriel, Gabriel Oh, okay. Asubɔnten, Asukutu Oyi pɛ brɛ me number no no. Mpakyɛw, kakra a mepɛ sɛ meka kyerɛ no sɛ ɔnnyina pintinn ma ne nsa nkɔ back bio na menim sɛ Nyame bɛhwɛ no. Nyame nhyira wo maame ɛne w'afutuo a wo so wode ama onua kumaa. Obi nso wɔ adwuma, ntaade bi, ɛɛs aduane wode ba Kumawu TV ase nso a yɛbɛgye de ama yɛn nua yi na wankɔ n'akyi bio. Hwɛ ɛdeɛn o. Wohu sɛ sɛbi obi koraa a ɔkɔ nom wii wɔ sum koraa no, ɔmpɛ sɛ obi bɛhu no, wanya asɛm. Na aberanteɛ yi wawura saa tebea wei mu apue de n'anim rekyerɛ adɔfoɔ sɛ ɛnyɛ, na mmom no tebea bi, ahokyerɛ bi o, hwɛ young boy o, at the age of 15. Ɔpanyin Wadaroma, yɛn ani gye wo kasa a wobɛka no, ka twam wɔ afidie no na yɛn kasa. Hello. Hello. Ɔpanyin, wo TV no na yɛn kasa. Mepakyɛw yɛtie wo kasa no. So sorry sorry Ɔdaroma woba dwumadie yi so a afutuo, kasa, nkuranhyɛ, mmoa na yɛhwehwɛ firi hɔ. Ɛɛ twam wo fidie no na ɛfa. Hello. Hello ɔpanyin kɛseɛ Wadaroma wafona metie wo wakoa metie wo. Hello. Hello. Yeah, madam, me pacho me tie wadaroma. Pacho, good evening. Good evening, my dear. Me da na se sɛ yɛda sa yɛsa da yɛ me ase wɔ ase pa. De wɔn gyina pintinn menim sɛ yɛn abɛhwɛ no. Nyame a waka n'akoma sɛ ɔsra no wahyira no na ɔmbue kwan ma no. Na Na mpakyɛw number wei ara na mɛ sɛnde na to. Mepakyɛw number wei ara na wo bɛ sɛnde ama no menim sɛ wo bɛ Mpakyɛw yɛ yoo. na wano Nti akasa me koraa me wahyɛ srɛ kra no nso sɛ lipstick ne lip shine a wɔgu so toto no. Nyame nka n'akoma na wɔngyae. Watumi a ayɛ wɔ n'akoma sɛ twi me me menhyɛ da nte o nti menim sɛ wate m'ase. Nea mepɛ akyerɛ no wate ase. Nyame mmoa yɛn nyinaa. Ami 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 Ɔbɔadeɛ ɔnhyira wo wate ɔnyɛ wakoma so adeɛ ma wo deɛ wode rehyɛ ɛyɛ abranteɛ yi nsam no sɛdeɛ ɔno nso kɔ kɔ srɛ no saa ara na nhyira srɛdeɛ nhyɛ wo adwuma mu ɛne baabi a wowɔ biara no menim sɛ Nyame tie yano kasa ɔse let there be voice and there was voice and the word was God and the word was God mano kasa wei ɛnyɛ nhyira ɛntɔ wabrabɔ mu mefiri makoma mu me kra mu nyinaa kasa Nyame nhyira wate Hello. Hello. Good morning. Good evening. Good evening, good morning. Ɛwɔ baabi a wowɔ biara, magye wo so, katakyie. Mepatwo o. Sɛ nipa yi a ɔno wɔkasa asɛm yi a wɔsoro a wɔkyeakyea ne ho yi. Mhm. Wonni mu sɛ ofiri ha kɔ a ɔbɛsa akɔyɛ saa bio. Ɔpanyin, mesrɛ wo, sɛdeɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ na me Kofi Asubɔ, mese memma no nkɔ no, ɛna mesrɛ me nuanom a wɔwɔ atenka ma nnipa sɛ yɛmmoa yɛn ho Mo no, ɛno na mepɛ sɛ me engage no wɔ biribi mu. Sɛ nka wowɔ adwuma bi wɔ hɔ a, nka mede aberanteɛ yi bɛma wo. 24/7 ɛne no nante ne yɛnhwɛ sɛ ɔbɛkɔ n'akyi bio mu a. Me me ni Kumasi aba biara. Papa, Baabi a mewɔ adidi m'ani kwan twi. nwa. Papa, adidi kwan nwa. Sɛ wo ba no no na ɔwɔ even koraa no, Kumasi na wowɔ Nkran school mu koraa na daakye bi woafe wo ba a, wobɛfa car akɔhwɛ wo ba every single day because Deɛ wo mogya. woka deɛ nka yɛ 100% Enti paa. saa na mepɛ sɛ woka Because sɛ Nya gyidie. Ɔse gyidie mpo koraa no wonya bi sɛ snapper aba a, ɔhyɛ wo sɛ ɛpo ɛpo koraa bɛhuri awe. Nti yɛnya gyidie sɛ yɛbɛ engage no. Mentena ase sɛ abranteɛ yi ɔrebɛgye obi se mpoa sɛ ɔmfa nkɔdi kɛkɛ. We are engaging okay. him sɛ ɔbɛyɛ Deɛ biribi. ɛbɛyɛ ne sɛ Aha. mepatwa wo tie. Akora mpatwo metie o. Deɛ mɛyɛ ne sɛ ɛɛ me ne nipa mmienu ɛne ɛyɛ masters ɛne ɛyɛ adwuma no nti meyɛ masonfoɔ nti sɛ bisa no so mason adwuma no ɔbɛyɛ ɔbɛsua deɛ a ɛkɔm deɛ ɛyɛ ma no ɛmɛ tɛm biara ɛne sɛ adwuma pɔn a ɛbɛtua ne ka sɛ yɛ dura baabi nyinaa nso sɛ n'adwene mu wɔ ha ne wɔ nsua Mate papa meda ase ɛnyɛ saa paa deɛ a na sɛ mo gye yɛ di sika ma no sɛ billions of cedis kura ma no a ɛsɛ ɔbɛsa akɔ because menim obi a Accra a baabi a na meyɛ adwuma no mhm. na meyɛ adwuma wɔ Accra a ɔdɔ kɔɔ mhm. sisi a na metumi yɛ adwuma no na akoa bi yɛ bi yɛde ne kɔ asɔre yɛ biribiara ɛduru anwummerɛ a yɛabɛda no ɔkɔ ɔkɔgye nhyɛ so afa ne ntaade afa mfuo mu Kum na ɔkɔ ahofafa na waba. Ɔbaa a ɔno nso ɔkɔyɛ a wobisa no a ɔbɛka nokorɛ. Ɔmfa nsie da. Eti bisa no yie sɛ obɛtumi adwuma nko ara deɛ a mentumi ha wo. Ɛne ɛnti mɛba studio hɔ me madamfo paa ne Elija ase. Me metie wɔn program paa eti sɛ if saa deɛ a nka mɛyɛ dɛ mɛba abɛfa no. na anka yɛn nyinaa kɔyɛ adwuma wɔ Yesu din sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne nsa bɛtɔ n'ano because Yesu kae sɛ sɛ yɛanyɛ ama afoforɔ no Saa na yɛanyɛ yɛama ama ɛyɛ ɔno Kristo ne n'akyi mo enti meda bisa ne yie ase sɛ ɔbɛyɛ deɛ a me number ni na wafrɛ me why mate yɛase nyame nhyira mepatwɔ ɔno nso de ne nɔmba bɛto dwa ɛ wo nɔmba no yɛnhunu so yɛbɛwie no na amɛkse yɛ nti yɛn nso so yɛbɛhwɛ sɛ wo so wobɛfrɛ Why? Enti yɛbɛgya o, akyire no yɛbɛdi yɛn ho nkitaho anaasɛ yɛbɛdi yɛn nsa ho so. Enti yɛmfa obi a ɔtoa so na yɛn nso yɛnti afutuo ne mmoa a ɔno nso de boa ɛyɛ Beyonce. Ɛyɛ me ya sɛ, hwɛ Ghana ɔn, ɛyɛ na sɛbi deɛ wanya ne ho tam no ɔno ara na ɛsan boa no o. Ɛnnɛ yɛn nuanom bi te Alaba a, adurubɔne na wɔnom o. Hello, next caller. Hello. Yes, sir, Opanyin kɛseɛ. Yeah, Bajo, good evening. Evening, Opanyin kɛseɛ. Ɔdaroma. Ah, okay. Ɛfrɛ me Same, mekasa firi Ahenema Kɔkɔbɛn. Oh, Same, Ahenema Kɔkɔbɛn. Yeah. O te ɛyɛ papa mpɛ so aso. Ah, Bajo, Bajo, nipa no menim ne paa. Mhm. Na me nso ɛyɛ ma werɛhɔ nsɛ na sɛ ɔka ɛyɛ ma werɛhɔ na. Mesrɛ obi biara sɛ obi biara mfa mpaebɔ ntaa n'akyi na ɔno nso ɔsɛ wanya adwensakra sɛ ɔpɛ sɛ ɔsakra firi saa tebea wosei no, watumi afiri saa nneɛma bɔne no mu. Obi biara nso a ɔyɛ n'adwene sɛ obeyi sika biara, mma mommfa adwene bɔne biara ntaa akyire. Na megye di sɛ obi a wanya pɛ pa ba television so ɛnyɛ dɛn ara a, wanu ne ho sɛ ofiri saa adeɛ no mu. Mate. Na Agya Samie, Wadaroma, wo ne na ɛte saa ɛɛ mpɛsoa no so. Ne su, ne ban te sɛn wɔ hɔ? Ɔyɛ kekakeka anaasɛ saa ara na ɔde di amanfoɔ wɔ hɔ? Oh, dabi, ɔnyɛ kekakeka. Ɔnyɛ kekakeka. Mm. Wobɛhu, wohu no sɛ mmarima ba ne nkyɛn bɛfa no kɔ anaa sɛn na ɔsi teɛ wɔ hɔ? Ok, sɛ mmarima bɛfa no akɔ no deɛ mennim, but sɛ ne tebea ɔnam a na ɔrekyinkyim ne ho ɛyɛ te sɛ mmaa life no, ɛno na me me mahu no. Mm. N'ahofama wɔ ɛyɛ pɔtam hɔ no, ɛyɛ na ɛte sɛn? Ah, ɛneɛ asɛ ne suban deɛ ɛte sɛ mmaa life no ara. Mm. Wohwɛ n'agodie mu a, ɔne mmarima na ɛdi agorɔ anaa mmaa dodoɔ no ara? Dabi, ɔno deɛ da biara mmaa na ayɛ a mehu sɛ ɔka ne ho kɔ mu. Nka sɛ bi nka ɔbarima a nka wasi n'akoma mu sɛ ɔbɛtoa so adi ne dwuma no, mennye nni sɛ nka ɔne mmaa bɛgoro. Ɛnna meboa. Ɛyɛ nokorɛ. Wei kyerɛ sɛ madɔ asukɔ na mahu, mafa n'akyi ahu sɛ wanu ne ho na ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛn? Ɔgyae. Abusua, mmea mmoa o, mmea mmoa. Efunu asɛe, ɛsɛe wie a ɛnna yɛtam sika kɛseɛ, yɛtwa to hɔ. Abusua mmoa. Na yɛn yɛ dɛn? Yɛnkora no. Wei deɛ ɔte hɔ o, yɛankora no ama no anyini, ankora ammɛyɛ kɛseɛ wɔ asetena mu. Yɛrema no asɛe awie. Yɛrema no asɛe awie o. Hello, 0244 84 0108. Wobɛtumi aba dwumadie nso. Hello. Hello. Ɔbɛnyi ka sɛ, wo din ne baabi a wokasa firi. Hello. Yes sir, pakyɛ wo din ne baabi a wokasa firi. Ah, me kasa firi Tanoso. Ɛyɛ agya, Tanoso yɛnkɔ. Mebisa no sɛ, ɛyɛ honhom bi na ɛkunturu no anaasɛ ɛyɛ ɔno ara ne pɛ na ɔde yɛe? Mepakyɛ wɔse ɛyɛ ahokyerɛ at the age of 15, 16 ɛna ɔbɔɔ mmɔden ara sɛ ɔkɔ Nkran kɔdi dwuma because agya wanhunu no nti wannya tema ama no, ne maame afirim, yɛwoo no sua Ne nana ne no te hɔ no, ne nana nhwɛ no, ɔno ara na ɛyɛ ɛyɛ kawuro a yɛde ɛɛ siw afa ho no, na watɔn na ɔde akɔ sukuu. Ɔrebɛkɔ ɛyɛ SS no, abrabɔ mu ayɛ den ama no, ɔrekɔdi paa ɛna obi abu nto agu mu, ɛna ɛbɛwie ne saa. Na me nsa sɛ wura busa no sɛ, ɔn sɛ wie no yɛ honhom bi a ɛte Ɔpanyin, nipa mu, ɔsɛ nyɛ enti ɔnyɛ honhom, sɔfo bɛma no abɔ tie, mpaeɛ tie, ama no. mepakyɛw, ɛnyɛ mpaebɔ, ɔsɛ nyɛ honhom, ɛyɛ ahokyerɛ ɛna ɛde no kɔe. Wanka Dabi, honhom sɛm wɔ ɔsɛ ha. sɛ. Meda ase. Wei wei sɔfo wofa no a na wobɔ obi tiri. Wei nyame adwuma no bi nie. Mo mmɛfa nkɔ asɔfoɔ no. Mɛdaroma yɛsrɛ mo. Hello panyin kɛseɛ. Hello. Hello. Program no. Ah, wowɔ program no so. Ah, maame. Mpakyɛw good evening o. Good evening my dear. Mepakyɛw boy no me ni no paa ɔte ahenema kɔkɔ bɛn. Okay. Hello. Oh, maame me tie wɔ kasa. Yeah, mepakyɛw. Aha, mepakyɛw me ni no paa. Enti ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔyɛ saa adwuma no. Ɔte ahenema kɔkɔ bɛn. Mm. Aha, ɔyɛ saa adwuma no. Enti yɛsrɛ adɔfoɔ sɛ wɔmmoa no, me nso mɛboa. Meni no paa, wode bisa no sɛ ɔte ahenema kɔkɔɔ bɛn. Wo din de sɛn? Wo din de sɛn maame? Yɛfrɛ me Sister Sakina. Maame Sakina, w'adaworoma, ogu so di saa adwuma no anaa wagyae? Oh, me, me, patro yɛfrɛ me Sakina. Papa. Oh, menim deɛ ɔno ka sɛ wagyae deɛ because me me te anyinam na ɔno te kɔkɔbɛn na ɔbɛfefa yɛ hɔ na yɛbu afu ne yɛhuro no bɛn sɛsi a ɔno sɛ wagyae deɛ mɛtumi ahwehwɛ because menim kɔkɔbɛn baabi a ɔte nyinaa. Mm. Maame Sakina, mebusa w'asɛm o, yɛnhwɛ adeɛ wɔ ase, wo nua na ɔmmɔ ɔdam. Ɛna wahyɛ ase sɛ ɔworɔ no abɔnten, ɛna nnipa reboro no a, ɛdeɛ ɔdɔ na ɔbɛnya de wo nua akɔ Hello, ahyia? mpakyɛw. Mese, wo nua, ɔmmɔ ɔdam, ɛna sɛbi, ɛɛ, bɔdamsɛm abɛduru. Mesrɛ wo a, ma no du egu ɛda asɛm so ɛyɛ mfato ho adaroma. Ɛna sɛ bi obi ɛbɔ no anaasɛ ɔretam adeɛ abɔ no a, atenka bɛ na obenya ama no sɛ ɔrefa no ɛde asi yie. Oh, menim sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛ me koraa megyina nkyɛn ɛbɛyɛ me dɛ. Ɛnyɛ me dɛ. Enti sɛ wohu saa tebea wei a, ɛma wohu no sɛ ɛnyɛ wɔn pɛ, ɛyɛ biribi na ɛhyɛ saa ade wei ase. Enti mom yɛmmoa na yɛnyi wɔn mfiri saa ɔhaw no mu. Deɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛboa no, yɛmfa no nto ɛyɛ baabi a ɛwɔ sɛ yɛde no to. Mekyerɛ sɛ yɛmbo no mpira no sɛdeɛ me nua baako bɛkaa no ase no no. Dabi, dabi. Meda ase, mede Sakina ɛbɛsi hɔ ha sɛ ɔkɔkɔbɛn, aha na mɛtumi de afrɛfoɔ no asie. Na mmom no, hyɛ no nso sɛ wobɛtumi abo yɛn nua yi a, wode fa ɛyɛ 0244 84 Hello. 0, hello, ɔpanyin, wɔbɔ awuram. Hello. Ɔpanyin mpakyɛ wɔbɔ awuram, yɛnkɔ. Aha. Me na mepɛ sɛ ka mesɛne ahwɛ Ghana ti na mepɛ mu sɛ edin bɛn na ɛbɛba. Mepakyɛ edin a ɛwɔ so yɛ Gabriel Asubɔnten. Asubɔnten Gabriel Asubɔnten. Mepakyɛ ae. Ah, deɛ mɛsɛ ka kyerɛ madamfo no wie ne sɛ mesrɛ no ankasa. Ɛɛ, ɛwom sɛ adwuma no ɔyɛ no ɛnɛ ɛyɛ honhom asɛm. Saa adwuma no deɛ ɛyɛ honhom asɛm paa because menim obi a ɔwɔ yɛ kurom so ase a ɔyɛ bi a wayɛ sɛ so gyae nso ɔtumi gyae ɛ asɔfofoɔ wɔ asɔfo adwuma mu nyinaa nso ɛnkɔ nti deɛ mɛka no sɛ awurade mmoa na saa adwuma no tumi firi ne mu. Nti mesɛ n'aba nsia. Nyame nhyira wo, ɔbɔ adeɛ nyɛ wo kɛse wate, baabi a woyi firi bia no ɔma sɛdeɛ nhyɛ w'animu, na megye di sɛ ɛkyena wobɛsɔre anɔpa no na obi so ahyɛ w'animu. Meda ase ɔpanyini, baabi a wofiri biara a wode ɛma wo nua kutuwa biara no, Nyame nhyira wo. Ɔdɔfoɔ, oh. Hello, panyin. Yepacho, wadaroma, wabɔ awuram. Yɛtie o. Hello. Hello, maame. Yɛnkɔ. Hello, good evening. Good evening, my dear. Mepacho, Yɛfrɛ me Adwoa. Mekasa firi Ahema Kɔkɔbɛn. Ɔba Adwoa. Hello. Ɔba Adwoa yɛ yɛ tie o. Ɔba Adwoa. Oh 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 oh. Ɔna last ko wafiri so. Ɛɛ na meka no ɔdɔfo a wohwɛ yɛn ɛɛ ma ne nka wakoma wate. Ma ne nka wakoma. Yɛmmoa yɛn ho, yɛnnodɔ yɛn ho. Woate aseɛ? Ma yɛmfa yɛn nsɛm a ɛha yɛn no mfa ngu ampa so ne yɛn tɔn, na mmom no, yɛmfa nyɛ dɛn? Ntuatua yɛn ho ka. Mesrɛ wo, wo nua kumaa wei, ɛnyɛ sunsumsɛm bebree o, ɛnyɛ honhomsɛm o, na mmom no, abɛtena ne mu, abɛ, abɛyɛ, abɛyɛ akadeɛ, na mmom kwan bɛn a yɛbɛte ne sɛ yɛbɛpɛ adwuma, anaasɛ yɛbɛgyegye ntoboa, na yɛapɛ biribi ama no ayɔ. Ɛdeɛ bɛn paa na ɛsi w'ani so sɛ wonya kakra bi a wode bɛyɛ wɔ abrabɔ mu? Mm. Nneɛma tɔn. Mmarima anaasɛ mmaa? Ɔnnoa aduane no. Ɔnnoa aduane, indomie. Nka indomie a nka mɛtumi mɛtumi ama ayi o indomie ebɛtumi akɔ akɔgye indomie aba aba bɛnoa. Ntare tɔn ara na ɛwɔ w'ani so. Ntare tɔn ara na ɛwɔ w'ani so. Adwuma no ɛna wa mepɛ sɛ wa wonya w'adwuma a woyɔ ɛwɔ saa kɔkɔbe area mu hɔ. Wotie wɔn a wɔfrɛ kɔkɔbe no a yɛkyerɛ sɛ saa tebea na wom na mmom no wɔhyɛ wo den sɛ sɛ wo so woagyae a gyae. Na obi nso wɔ akyirikyirikyikyi na ɔsɛ bra na ɔno nyɛ adwuma nso ɔbɛkɔ. Mm. Oh, yɛ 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 nkrataa ɔbɛkɔ police station. Sɛ yɛ ka sɛ de wokɔ tra saa. Wobɛyɛ. Aha. Okay, fa wo nɔmba to dwa ne yɛnkɔ. So obi pɛ wo anaasɛ obi pɛ sɛ ɔyɛ mmoa. Ɔde fa ɛyɛ 0244 84 0108 no so anaasɛ ɔde to wo nɔmba yi so a. 0245 93 63 sɛ repeat biem 0245 93 63 29 okay na ɔkò bi ka sɛ ɔyɛ ɔmoa a edin bɛ na ɛwɔ mobile money ni so. Ate foa foa na ɛbɛba. Okay. Saa repeat number no biem. 0245 93 63 29 0245 93 63 29. Beyonce nɔmba na yɛde ato ɛyɛ afidie no so na sɛ ahwɛfoɔ wobɛhu sɛ ɛwɔ screen no ase. Beyonce ne nɔmba no, ɔsɛ mom yɛmmoa no na ne ho kyere no. Ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ akyi biem, ɔmpɛ sɛ ɔbɛwura saa tebea no biem. Me nua, sɛ nka wo nua bi a, nka sɛ bi nka wo ma no nkɔ saa tebea mu, nka megye di sɛ nka wopɛ ne poma si berɛ, nka wobɛgye no afiri saa tebea no mu. Hwɛ, Kristo ka asɛm bi. Obi kɔka kyerɛ no sɛ, "Agya, wo maame ne wo papa ɛrefrɛ wo." Ɔsɛ, "Me maame, me papa, me dɔfo, me bibia ne wɔn a sɛ bi ɔmo tie Awurade asɛm no." Ɛnɛ wɔn a wɔwɔ asɔre dɛm wɔ ne yɛbɔ wɔn, ba wɔn a wɔn nom wi akɛseɛ a yɛpɛ sɛ yɛgye wɔn firi tebea bi mu, yɛsɛ bonsam no, wɔn na gu alaba a wɔn gu pɛtɛ mu, obi wi base mu no, yɛgya wɔn wɔ hɔ. Famous nyabotra wate, menim sɛ sika asa na mmom no mmiɛnno nipa, mmiɛnno nipa sɛ ɔdɔ ewiase no, ewiase wɔn ne tim ɛyɛ nipa dasani. Beyonce sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ n'akyi biom, sɛ ɔne bɛrima nhyɛ mu biom. Onua dɔfoɔ, yɛn mmoa no wate, simpɔ kaprɛ, aduane bi, adwuma bi, mmiɛnfa nkae no na sɛbi sɛdeɛ woyɛ ma wo nua yi, saa nso na wɔyɛ ama ɔyɛ Kristo. Beyonce ah. Menim sɛ kɔkɔbɛnfo ahwɛ. Ah. Ɛɛ ɔfrɛ yɛfrɛ no fie black mene ne wɔ fie. Ah. Na mekɔ, menim sɛ obi bɛka nkɔtasɛm akyerɛ yɛn. Ah. Na onya kɔ bɛka kyerɛ me a. Ee. Bɛti yɛ mentwa ne pɛti. Ah. Nti sɛ menim kɔkɔbɛnfo. Ah. Menim sɛ obi bɛba m'anim. Ɛne no so yɛ kekakeka wɔ. Menyɛ kekakeka na me wobɛka me memfa wo ho nkyɛw. Mate na sɛ maasu no awu, momfa wo nkyɛw. Anyɛ kyɛw sɛ masɛ wase ɔsɛ memfa wo nkyɛw. Ha na yɛde dwumadie yi bɛsi. Me din ara ne Kofi Asubɔnten. Wobɛtumi afrɛ me Asukutɛw yi pɛbrɛ. Sɛ wofrɛ nɔmba yi na adum na wopɛ sɛ ɔyɛ me nua yi mmoa a, me nɔmba no yɛ 0244 840108. Ɛno ara edin a ɛwɔ so yɛ ɛyɛ Gabriel Asubɔnten anaa Gabriel Asubɔnten. Me momo nɔmba no, saa nso na mede yɛ me dwumadie. Wowɔ haw bi, wowɔ tebea mu anaasɛ woakɔ saa area mu na wopɛ sɛ wode tu fo wɔ yɛ asetena mu a, wobɛtumi afrɛ yɛ saa nɔmba yi ara so. Saa nso na sɛbi obi abu kwasea anaa woyɛ sɔfo bi na wogye wo di sɛ ɔsom a wowɔ no no korotorodo na wode dwuma nso a, wobɛtumi afrɛ yɛ. Wowɔ yɛ ɔsom bi mu a, sɛdeɛ meka no, wobɛtumi afrɛ yɛ. Saa nso na wɔ adetɔdeɛ bi a wɔpɛ sɛ yɛtɔn ma wo ɛwɔ no kuro mu aha, nyɛ bukata mmɛmɛ dwumadie yi so no, adeɛ a wontumi nyɛ no, ɛmfa ma mentɔn, ɛfiri sɛ sɛbi m'ano a mede kɔka adeɛ a ɛnni hɔ no anaa wontumi nyɛ no, ɛka me ho anaa ɛgu me ho fi. Mesrɛ wo, mesrɛ wo, meyɛ mmoa ɛyɛ Beyonce. Nɔmba no yɛ 0244 84 0108. Aha na mede adwumadie yi bɛsi na makae wo sɛ ɛkyena mɛsɛ ahyia wo nɔnso pɛpɛpɛpɛ na mete ase yi na me ne wo ɛsɛ ahyia. Ewiase no ɛna wɔ kwa so, woanka ntintim na woahu wo bɔberɛ wɔ asetena yi mu a, obi bɛfa wo de woayɛ ɛyɛ ahanam. Maame na ɛyɛ Jackie, Jackie, Jackie o, wɔyɛ Prudential Insurance, ɛwɔ yɛ Adum, ɛwɔ yɛ Aseda House wɔ Jackie wowɔ Bonwire, Bonwire kwan no so, ɛhɔ na wowɔ. Saa nso na ɛyɛ Betty, wowɔ yɛ Suntrɛ so Hospital.